Medical maka sɛ Katamaso tɔkwa na Asante kɔkɔɔ ne no Katamaso ɛbɛn dodowa no ɔsana bosome de ɛtɔsonso na ɛbɛn finhyia hen pɛpɛpɛ 7th August 2026 na ɛbɛn 200 years pɛpɛpɛ Asante kɔkɔɔ tɔkwa no na obi a ɔho kwan sɛ ɔbɔ ne kuro mu aba so ne kasakuo aba so ɛwɔ saa akon ne mu ɛnnom de hɔ ho efisɛ Asante yɛ tumi kɛse a no obi ani ne so da kwapem saa brɛ no nanso Ghana kasakuo bi en ho betimi de saa nkunimdi na ma ne ho entokwa no na enya Asantefo ne kasakuo baako bi entem no bi age enmunya ma ne ho na ya Asante gina faako ɛna ɛyɛ akuapem akwamu achimabu akwa achimbosome achimkutuku denchira wasa mfantefo groupings na hodo no enkranfo ahodo gadangbe ne dangbe ahodo nyina ɛna English abrofo di omanim ɛne Asantefo kokon ɛno nti nkunimdi e baaye no na wo nyina hye English abrofo ni mu na emu enyo mu bia na ejina content kro ne Asante kon ya odi Asante sunkunim o se ye masa de ne de pepe bio no 1896 English abrofo ebebo ahemfo bi abaso odwuma mu di wasa atkun ni mu eboa ma English abrofo di Asante sunkunim ewo afi apema he nwotwe aduonu nsia 1826 ntokwa ni mu nti abasobodi a de ma omo no ne atro medal ne so Ashanti kire se English abrofo ne bo abaso se oboa ema amekodi Asante omo from Ashanti ne sunkunim nti wo ntime nye nkunimdi ne ma ho fise wo na odi nkunim an ko bi nsa me bo abaso se wadi nkunim ama wo no mahu se Latekuba asefo kasa chiri bibi se omo no na je ntokwa ni omo na so no omo na kon ye enna omo bo mo abaso no wie ye no no sen ka meda no ho asem na ye me de so omo so omo nya afena bi a omo nya no kon ni mu a omo nya fi Asantefo ho a chiri mu fefe se Asantefo kasa no mo agudi a enya numdwa enna Asantefo kasa no mo skills omo de ye agudi ho ne mama na ye kama nimirim kura na ye nkrofo mama enya numdwa ena sese mahu so kuape hene ankasa so ose ade yo akwase akufu otoso miensa afi wo so bedi mfisi ahenu no 200 years no ebra omunya odwira efiri Asante ho eno so echirempefe se asema medical aka no mani atro na abakosema ya amema no ho nya huhumi de behye bema nya nanom ne beso medae ema metimi hu abakosem no abakosema me sheda misuan me ko school efiri me kura abremu nyina no manije amamre amane ene abakosem ho etimi be kansem ha yen kansem a yeni nyina so nsema meka ni nyina no ya tworo ho ngoma bebrebe a opese wo hu nko a obehu ebio Asante so ne kasakuo a abebia mu nyina Africa nyina Sub-Saharan Africa nyina no yen tworo kasakuo wi ho abakosem nchen Asante nti upa Asante ho abakosem bia na ye ngoma bebrebe da ho obetimi hu na afi me hu ne se efa abakosem ho no yebenya intellectual discussions pa efise akasakuo ahoro ni nyina no bia apeso gina ho ye no se ono no ne Asante kon ye no odi nkunim nanso se beka no kre a ye nyina ye hu wo ntrontrɔ mu nema ya twetwe gu ho ngoma egugu ho ni nyina mu ene nkrofo PhD ni master thesis a o matra pata to kwan ho na obia gitum pefe se kasakuo bia no a odi Asante sunkunim da prensa me kai sa Asante di nkuku ni nyina no na ye kasakuo ahoro ni nyina English do manim no Asante abekon ansa no madi nkunim ne dika ne afi apema he nwotwe aduonu nsia 1826 de tosu mienu no ye afi apema he nwotwe aduoson 9 1874 ena de twato no ye afi apem ahenkron 1900 saa miensa ne nyina no abrofo no na di animu no mo de kasakuo ahoro e wase ho nyina aka mo enti obi gira ne krom no pese o kire se wadi Asante sunkunima de dika no ono anim se asem na woka no enye te saa ena de tosu bi
sɛ wopɛ sɛ wobɔ kurom aba so ɛwɔ dwuma bi a mudi wɔ ko no mu a ɛho ma kwan sɛ wobɛbɔ kurom hene aba so wo nananom aba so ma yɛ adeɛ bi atwam nanso nɔkora no deɛ ni kwan sɛ wodane no okuapehene ɛwɔ ho ntɔkwa no ɛwɔ aborɔfo no ase nti woyɛ Latakuba ase a na woyɛ akuapemni a woka okuapehene akofoɔ no ho na wo nyina kɔntɛnkorɔ sɛ wobɛhyɛ wo ho animuonyam sɛ deɛ ɔno na ɛkɔ ɔne asante ko ntɔkwa ɛnyɛ nɔkorɛ nti mo ka asɛm na mo bɔ mo kurom aba so a mo ho kwan ne mo baabi a nɔkorɛ da no mfa nto yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ no nipa no kasa yɛ no I'm sure you're my classmate crowd because me kai say me in the war history department 2005 and I saw him classmate and na asem aye ka no me gidi say de me nya honhom na be hye me mama me hu ba kwasem aye me ka ho asem no onso so nya honhom na be hye ne ma ye nyina esua sebi ye nimdifo nti ye ka asem na mo yen ka no say de tiem na ye mfa feelings me frɛ mu ma ne nkoye te say ye boy honhom aba so ba bi a ensem fata vitamin no me ka say asante di nkukuo no me a me kromfo bi person be jatum me hu so bi so apata o kyerɛ me say enye nokora da say na asante hina hemfie eni baabi a say the military museum no me fa cho ani di kwan so no obi nyine a enkyerɛ say onima bakosɛm mesua na me hu ye enye say me mfie akɔ animu bi ɛna hu ma be hye me ma na me hu me hyɛ na mesua ye ɛna me hyɛ da fa akyire ko bi saaye asante hina hemfie no na no na say the British Museum no the military museum because Britain for ehye ho no wi no mo de ho ye omo fort etena mu kakra ansa na akiri asante ne ekose says by na obetena mensi asese wo no nti mensi adan edikan esi a na ya ahemfie no dan de so si ho no ma ho na sese etena di asem nti obi pese o kire me say chinchina asante ne na bebre atwam nyina no te mensi a enye no kore bonsu aban no baabi a dana ne fem bonsu aban no na sese ibu ya yesi dan Friday military museum ewo Kumasi dum medamase